Hallelujah, therefore, Mima Wakwaba de Bauti as ye send you media so. Or don't for no a day, Bosumi for free so I chay, and then a yada etosu me no, yes, Sadanka, we radi, udin. Hallelujah. Or therefore, make us so and so otherwise to say, and read ye, o come, and me hoka for her, and my yada yamiasi, ewo, ye near doya on yami, what than a dear chay. Nyame nhyira wo no nye wakoma so ahwede nyina mfa ma wo ewo Jesus Christ dimo. Hallelujah. Odofo ananso mema wakwaba de bauti asie sendwumedie yi so. Na yebefa ya kenkansam no edi efiri Isaiah eti eduanan enson ni yim baako. Isaiah eduanan enson ni yim baako kosi enan no. Odofo yenti Awurade asem. Na ekasafa Babylon ho. Babylon yokrobia na tu nyame animu tua eye niyama bebrede tia Onyankopɔn. Babylon yo man bia na wadane n'echi de ama Onyankopɔn. Nanso Onyankopɔn etwe na sonso. Onyankopɔn na Ɔbrɛ nipa ase na ɔsan so Pegya nipa. Eno nti no so ɔyɛ ɔbo ade na wobɛdane w'achi ama no na wobɛkeka sɛ nyame mpo ni hɔ na wobɛka sɛ nyame so mpo anya nokore no ema Onyankopɔn na ne bere pa yie. Odofo Onyankopɔn edodibonyeni na ochiri bone. Onyankopɔn ade baako ochiri ne sɛ wode n'ani onyam bɛsesa bibi foforo. Odofo yasom nyame a n'enum nsɛm na hyehyɛ wiase ne emu nneɛma a ɛfɛ na ɛyɛ hu nyinaa. Odofo ye Nyankopɔn ɔse ochiri bone. Ebetimi aba sɛ yɛwɔ wuto asafo no mu wo kɔ wo ba na wonim Onyankopɔn de. Ɔse nya wo mu frɛ me Awurade kɛkɛ a wo mu nim me. Ne obi a frɛ me Awurade na ɔbɛkɔ so ahemman mu. Na mmom no obi bi ɔyɛ megya wɔ so na apɛdeɛ. Babylon na ɛyɛ ɔman bi a ɛte sɛ ɛnnɛ yɛ wiase yi. Ekunkum kɔ so. Munaatoɔ, ɛboro, awarefo ntɛmo basabasayo, adewia krono ahodoɔ. Na bibi yare beto ne timu bia no na ɔyɛ. Wɔbra ɔndwene daakye ho. Ɛnɛ yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ne bebree aito mu ti egu so afɔ mu ti asoa. Na ɔmo nwene bibia ho fa daakye ho. Ɛno na ɛnɛ Bible ka ho asɛm ɛde kyerɛ yɛn. Na Onyankopɔn ba asa no ɔtwe Babylon to fam. Ɔbrɛ Babylon ase. Ɔma Babylon ɛtɔ fam koraa. Ɛnɛ mmiri nyame nam n'asɛm so kasa kyerɛ yɛn sɛ yɛn so sɛ yɛamfa n'asɛm nto anamɔ a ɔbɛbrɛ yɛn ase. Sanso ɔno deɛ ɔnyɛ nipa nhwehwɛ mu. Onyankopɔn yɛ n'adeɛ sɛdeɛ ɔno ankasa ɔpɛ. Na sɛdeɛ ɔtwe Babylon fo aso no saa pɛpɛpɛ na ɔtwe Israelfo nso aso wɔbrɛ a ɔmo nso ɛdane ɔmo akyi ɛde maa no. Na Onyankopɔn ochiri bone. Na sɛdeɛ ɔtwe Israel aso no ɔtwe Babylon aso no saa pɛpɛpɛ ɛna ɛnɛ nso so sɛ yɛambɔ yɛ brɛ yie na yɛanhwehwɛ ne sɛ ɔno nko ara na obetumi ayɛ yɛ Awurade ne yɛ kra gye nkwa. Ne yɛka nyinaa mpo me ne wo mpo ne yɛbɛnya ho mfaso afi sɛ ɔsiesie yɛn ama daa nkwa a yɛbɛdi ɛwɔ ne nkyɛn. Ne nke ho sɛ hell yɛ real, heaven so yɛ real. Sɛ mu deɛ ɛhe ɛna wofa. So wobɛyɛ asɔredan mu nnɔfrɛ kɛkɛ anaasɛ wobɛkɔ so ama Awurade, wobɛma kwan ma Awurade edi wo so hene. Ɛnɛ ɔto nsa frɛ wo sɛ abrabɔ bia wo mu bia sɛ woba ne nkyɛn a ɔde wo mfom so ɔbɛkyɛ wo. Ɔbɛsesa wo te bia, ɔbɛma wo abrabɔ foforo, ɔbɛma wo nkwa foforo a ɛne awieyɛ. Na Yesu Kristo aba bɛyɛ wo Awurade ne wo kra gye nkwa. Na Yesu Kristo abɛyɛ wo wura. Na Yesu Kristo abɛyɛ w'adeɛ nyinaa. Tɛ ɔdɔfoɔ, ɛbrɛ a ɛbere da so wɔ hɔ yi na nkwa da so wɔ hɔ yi. Bible sɛ yɛnka yɛbɔfoɔ wɔ yɛn mmeranteɛ berɛ mu, yɛn mmabaawa berɛ mu. Ɛno no kyerɛ sɛ ɛbrɛ a yɛwɔ ahoɔden yi ma yɛntwɛn sɛ ato yɛn nkyɛn bi bɛto yɛn
yare bi bɛbɔ yɛn ana bibi bɛsi ama aka w'ani ansa na wohu sɛ sɛ mehwehwɛ Awurade akyiri kwan. Yɛ nipadua ɛyɛ Onyankopɔn asɔredan. Nti gye mu ma no na ɔbɛtena n'asɔredan mu na ɔno ankasa ndane nda no na nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ wɔ wo mu no wɔtumi ayɛ ansa na yɛfiri asase yi so. Ma Onyankopɔn kwan na nea nti ɔde wo ba asase yi so no ɔmfa wo nyɛ ɛmfa nhyɛ ne din anuonyam. Meyɛ ndi obi aka gye sɛ ɔdɔ ɛnko. Nti de wo nyanko dɔ ka na hwehwɛ wo nyanko akyiri kwan fa no mfom so ɔkyɛ no na Onyankopɔn nso bɛhyira wo. Ɛnɛ de so aba wɔ mu na kyɛ asɛm no nso na wo subscribe nso a bɔ mmɔden na yɛ ne saa na yɛn nyinaa tumi yɛdi nkɔmmɔ abɔ mu wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.